Okay, so abusuafo menhyia na yɛwɔ sisi ene na nananom kaa sɛ yɛne pii mu wɔ menhyia no montoa na de lumba asɛm na ɔmo ka no so ntam na ne nua baa panyin no ɛka gu abusua panyin no so no na ɛm sɛ ntam no abu aba ɔmo nti no ɛmo makɔtɔ odwan mmienu a ɔmo bɛyɛ amammerɛ ne amanne afa otumfoɔ ntam kɛseɛ na ne nua baa no ɛkaeɛ no nti no news a babo ne say one hwɛ 6 December na ɔma hyɛ sɛ yɛbɛyɛ ayie no ɛma so one hwɛ a ayie no 6 December no ɛma so because afei na asɛm no ɛbɛkɔ otumfoɔ de yie ato yie na ɔma pɛ da yie na ankasa no ɛbɛyɛ ma abusuafo no biara bo atɔ ne yam nti no news a ɛba ne sɛ one hwɛ a 6 December no deɛ ayie no ɛma so but court case ne deɛ still na no ɛwɔ hɔ a next week on the 12th yɛbɛsan ahyɛ ase asan akɔ but see deɛ ntam ne ho asɛm ɛna yɛka ɛna court no nso deɛ ne yɛ hwan na ebedi kuna hwan na enni kuna but sisi deɛ ntam no ɔmo kotwa ho dwan ɔmo wie a ɔmo de akɔ otumfoɔ na otumfoɔ asiesie de ato yie nti no wanhwɛ a 6 December na yɛhyɛ sɛ bɛde lumba yi na ɛbɛyɛ no wanhwɛ a ɛma so nti yɛhwɛ ne mu sɛ bi asa ama so a next year ebi a January February mo baabi ɛna ayie no ɛbɛba so afei na abusua ɛkɔtena ase na ɔmo adi ahyia mu no mahwɛ na ɔmo yi ato yie na bɛde lumba yie no ɔmo san hyɛ date foforɔ a ɛbɛboa ma abusuafoɔ no obi akoma atɔ ne yam nti na ebi pie mu hanom a deɛ tie ne no obiara sɛ wɔn kasa abusua panyin sɛ wɔn kasa nti no abusua panyin wafiri hanom kɔ ɔmo kɔ tena ase asiesie asɛm na hwɛ the way forward nti no abusua aha ɛyɛ Khalifa Creative oba na unsubscribe ya no subscribe no share na obi nso enya bi ahwɛ nti no ene ebi pie mo manhyia no deɛ tie no sɛ abusuafo no obiara kɔ nti no ɛda foforɔ ɛsa bi hyia na update bi a ɛwɔ hɔ biara no yɛde abrɛ mu ɛdas